What is over Newana? What is it? What is over Newana? My Boamah near some baby. Ah, when the case and baby woman. now by one win and person going a day. It's what you also by no quaba. And now you're winning. Send a yard that you Come on, Mempehow. Mempehow, Madrid. And the mouse is just cry, quite more. What dress will be Obi Bonnie, a castle to Boamah, a quaffers will be two, and Mark Roger. I mean, Pamela. Now you're doing is the old Jenny. Mempehow. Come on, Mempehow. Obano move, but you want into your arguments over Oban will be Oban will be a baby crowd, Ban Quandy will be. Come on, your arguments over. Come on, what did Jimmy? Come on, many cities have come on, Jimmy. Many you want it. Come on, we are both yes, see, I won't want it. Hey, Grandma, boy, Mumro, just is over here. Casabia. Miss Why you come on, Domain? What bet chippy? Who bet chippy? When him say Kura, Nankaba, no, Kanaka, or Quabe, or Quaba. Maybe that's it. What it? Come on, me that's when you say that's it. Obado or Quaba. What it? Me that's it. Would you move to Munipano? One non what him say Kusi. Me that's it. Who casts Obano or Quaba? I don't work or so about you say I did put you. What it? And I was on quite on young. Mima was I do put you. Oh, who say a Diane Poma? What? Come on, what did you make your pa? What? Who said Banquati? Who said Banqua? I didn't answer. Or crabber? Who be maybe your crabber? Who be maybe your crabber? Come on, me your crabber. No, your crabber. Come on, maybe your crabber. Hey, I don't know for one in Chawati. Why Barry said that as a banshee? What? Who said Pebble Sudiani? Whoa, yummy. Come on, be paying to send me just in more paying seven. Would my job continue to my Tamsano? Come on, come here, Miss O'Nobano. What? Miss O'Bano, but woman also say work. Let me pay it 7 what Miss O'Bano, but woman was say, maybe by the woman, Miss Low, woman, woman was say, somebody so come now, all bones, if you know Bano, you know, by 47. When him sober, when him sober, no can say, baby, or back here. Ya na wona mebe kasa mo na wo mi bia kasa ma so na hwe wi me dani mani mu abehwe wani mu sa ye den madi ka aka to wani mu je nkuna eti no me wona me kasa me de me hwe wani wo de kasa me je wo ma so Yeboah di shenrai ne Yeboah di tu emu tu bua ene Aden ena de a me ba no enye ageni me enye wo de to no so he ha eni na ba ne ya me de to no so ye de won ya wo ka kire me ta abofra yi woni ne kasa ma wadi watam e kan ya se wo ye ba tambo ne e fi afa wo e se no kure bi enim Aden he akona ne ka to se no kure enim utwa ntro to su ko no mai wi so me we nya de yi we ye su ko no ma me twa ntro to no so asuko no ma ne de wo we o ananye wo tutu we ye su ko no ma wadura he me mfitusa we ne mfitusa se utimi twantro eto ye furu mu baso etro be ne be twato no so ye ti sana wo tie eti wo bana dia wo de ye me no ene de do be ka kira me no wo ti wo bani momudi enya sa akua wo wa mre sebi mpredia sa ko twa mansa onye mre se kankane beji du mprefre ni nsem wo nye mre se abofra yi bedu atel na be hwehwe ha mimpo de ode ye me na abofra yi eti je se de me kan nya no kra o je o home na papa asema ma me kan no kra bia ni ma me boa papa wo ni fie ateti odi ageni mfam ofie ha no sei no ma me di nani Emma abofra no Aden na bebo on Suban no on wan kasa what muba what in some watch can papa watete na manani nka fie ha eh akua se udi no oba na me yefri ho me fro akua tro why that point wo mi di fie ha ma ko odi mi hwie na aduane nyina agu
Ate. Me bay. Nanam no ma onyini che wate. Nanam ma onyini che. Yes one fa ma Suban wa fa Suban. Fa Suban sa wate. Na fa mi nyansa so wate. Wate. En fa ma Suban no oye oba. Ohun bra wo bru mi nko bru kunu. O ma me no ye brane. Wo ko bru kunu de betia wo so. Ekia. Ese nje oye nyina nkora na mo he o. Entidia. Wa ye futu se mama nkola na mo he. Papa da kwa ko ni ti hye gem. Hey! Wonsa no adwuma enye me nwanwa. Enye nwanwa betimi aye. Me nto kraman ma afie nyina agyina ma me so. Me to krama bia me to ne di tu kwanhwe. O ma me se adanti na ma to krama ne di tu kwanhwe. Krama ye wo wi na ma me de na no. Ahye gem na boy de ka bo a wonim hwe. Wasan de aba agye nim so. Adan ye obetete na ama ne tin so ate. Hey! Akua no wa adwuma yo. Wo adwuma ye papa agye nim ti na pese aso tintin na ye sa de obewu agya ho. Akua ise obi bika. Me wu agya wa ho. Wo bibi ka. Asa otu we ya yalefo na ato na wonim. Na me wu agya. Wa ho obi o yare obi o wa ho. Wu na ate wo no. So wonim a na o yalefo te se wo mimi wo obowu ma me. Ene wo wadi kan na wote wo no. Akua sa sesa. Akua sesa. Ye to yiri bi na wanti akua betu yiraba. Kai hu sese bi mpedi ase nkuruma. Eye tintin sim ni we be ko a. Na yate. O tete nta so go me so. Me fo asam ko. Me tete nta so go so. Na ka wonim. Wani na ewu. Me mani o mabokro no. Wani na ewu. Mani o mabokro no. Wani na ewu. Se utwa so ko na yenim. Bome. Yo timi ana no. Nye utimi ana no. Asam ko no na me pai. Obedi machi wo dem ho. Ya le so. Nananum ya damase. Sama dumbi ya boye. Amadi ye saka. Nsuo ni abosom. Motwe wo se damase. Efitete ne na mo nananum di bisi ha. Eye mia na me bokro yi hu ban. Ayin kan na ya resawum. Mema kwan fa ne fapo. Fa akudie ni kire so ne fapo. Afei okon munya fiye efise mo bana otamfra mu si omo okwam na afei kwa ne mu beye de munya fiye ma fiye a muhu yiye mi de mo ji nemo yakaka e omo amo monko Sekundu. Wache. Kulo ji. Dia. Nana no metia sekre. Wache. Makwan na haimbra. Esum. Makwan na haimbra. Makwan na yanko. Jumedi e ba poi mu bedi ya no.
Ananoma boy ho ban. Ama yen sa kan de hwehwe. Woni tumi. Se osi akwan. Moya kwan ni enko. Ananum bedi anim sa. Ade yako. Come on to me. Come here. Ajemi. Safwa. She, ni mehu de ekoso wo fie anyina. Mehu atete ama me do nam. E wo fie anu se. E ma ne ha. Huni se o hye wodin. Na what netin. Wo ye beema. De ma me de be ye obi a hye ho so. Enkotena baabi emfen de awerho. Ebi asini panyina do wa adwie. Se ma me tan wa me do. Safwa. Ti. Enye asem enye otan asem ana enye se wo hye medin. Ni kasem ni Suban a odan ri kire me. E ka bi kire me. Ewon se menyi enso nye oka nyina metiase yie pa. Na metiase a abaso kire se papa japade ntia me wa. Me wa se papa japade ana mba beji aboso. Enso entesa. So dem me kire no. Me a minim se no esi na ma me yesa. Na me kwa waka che me se wo ba ha se ejapade enti wo ba beje papa ejapade na wo de ko. Fa she otimi se sisi ase ma me ne papa free ma ejapade na be mi no mienu dia. Ye betimi a chekra ma bebre aka. Tu de ma me bi ya yi wani wate. Emfa nya asem. Atete na abuso. Also timi ni kasa. O de meka. Also timi ni kasa na obo no mo atete so. Ana me ni. Me ne ma me be kasa. No we jai de wo ni say enye fe kra. De wo ye ne de enye ne kwan so. Me ne be kasa wan. Na ene iriye. Bibi aso no ale se kopa aduane ba wo. Ti dia ye ga se ye hwere na ye kopa bibi ba fi. Hwe ni ho. Yenko. Ade wa mu na. Mi mu na se. Ma me ni me din ko mo. Wo se upese wo jana. Papa, se na me sro. Se trimpo bi na wafa se obetu sana mo na me sro se papa. Nka jai. Nti obi ani baabi a oduma beka me no ma mentem asem. Jewo. Ma me pene sa. Nenso ajapoma. O ma me mo mitrim da se me gya no. Aseme sa na ye ni Suban tira. Unim kwan ama me fa so ne meti. Onya akoda. Enti me de me nka awade ya yasem. Na mmom so obekoso se sa Suban we die a ebetimi asi. Masam no. Debi ya pon trase. Enye wo eye wono. Se obebu nkotodwe no fa na trase. O maame no de na so abe ye ne nua. Ne tunefo. Ena beboa. So anya sa de a. Papa, wakamat. Me ne betena so ne den kom. Na so mesra se wo de se wadwin no sa akra benya adwen satra ka pacho. Se na makachi na adwen satra ne de. Japoma. Ono ne satra ye. Ena mma adwen satra. Chese. Mentime ma satra boni nkomi o. Kwa samado a amochembe kan chiro se wonye nipa. Ti me wi masam kan.
Papa say usi tip mposa obeye bibia. De nipa no beye bia ni ho a ebepusu sanse wasi wadwempi. Oh, Japoma. Sebe kwase ya nen sachira na dwene. Ana sebe ya boa nen sachira na dwene. Odi pa sesa. To odi me sande ya metme sesa. Wan sande ya. Therefore, Nana Madaroma. You say you who is sound, can we dear, or can who be brave and so and quite a soon. And call with him. Nana woman must be near Filmuto. Your mother can be our moye. So be and to me, Miss asking what dance I may, here dancing in San so moon, we never said that. Mountain to soon to form a sound from a teacher man. She said your mamma, who you say, call anymore. No more far a candy and a bar. No hobeton and quite a swim who move. So down. Piania would need Mmusuo on. Be my comfort. Therefore, Major one of the one on some so. And young to so said the Wokan by Ejuma. I hear we. Sanse free me and Casamanum put a buy. And now none so. No more so may see a dear, you must see our way. Intimate grammar be who is saying. Mary Ratchet. To make service also so be shedding a mar and chichi. Man and yours what the honky can who be brilliant. And it does was and it does one side. Idiobius Madasi say a brand in Oba, Naja, or Beshe. Uncrunch and or rich out the Pamelo. And one at the Miko. That's it. You know, near Japadia, you know, a Yemakuri, until no deal therefore now was it. Be a non coming to me and come obey your cram and a chincy. Until Nasi. And yes, and I buy a one and tis so near Brebre and one who sent quite a crabby to me a common. Menche. If I have him. Uchidi ampon kwame. Yan compensate wo mofo. Ezio. Wa ufrika nchinchiri di mani nsema abrempon di sikapempan di otata. Ezio. Ye kire wonsa. Niyama wonsa. Ezio. Asasi amponi amwa. Ezio. Ensa o. Ezio. Kurei mu abosom. Nananom mo mejensa. Ezio. Enutan nhomachem. Eni nua kese wo kurei mu amobokure ho ban. Mo mejensa. Ezio. Ensu akese ni nkuma a ewo kurei mu. Ni ne atwa kurei ho ahia. Mo nyina mo mejensa no. Ezio. Nananom nsamanfo a mo adi kan. Kosiesie tena bia pa ma yen. Mo so so anwumire yenya mo ayepamu ensa. Ezio. Ahonhom asa abre mu atwam. Ahia wo ha nyina mo mejensa. Ezio. Ye frefrem se de nyankonton fefre nsu anopa hema ya na nya se ebetuatua mo asobo akwa. E bibi nti ene ye to nsa afrem. Ezio. Sanse mo ne kofo katachi etu apinti a yesu frem. Ezio. Mo ni da hia da mu dwankobia. Ezio. Anwumre yi ye frem a na nya ye hu ne taye. Ya de hia mo amona makwankyere so. Ezio. Amo wate wo hu pokesim. Ezio. Se wo kwa akopɛ kukuo di aba. Ezio. Na numu no hene ba. Eya ahenkan. Ezio. Ye kwa akofa aba. Ni apre ne nkwa wo mu no. Ezio. Ananom. Momo ade hye ho ban. Ezio. Muntutu onanam onsi bia ekono. Ezio. Ade ebeye Mmusuo. Asan, enkwanhia, awerɛhoɔ, abasamutuo. Ene nsɛm ebema ye mpomu ahodwo ne entimi nya adwuma de. Nananom mpantu mfiri ade hye so. Ezio. Onipa boni ni bi aka na kyire. Anase wadi kan mpo e wo pokesie nim so obefa kwanuasa bi nso. Ni wahunihuna won. Won tiri mopo emamu no. Nananom monto no so wede. Ezio. Obi ntonsa mfa nhire ne busuofo. Nananom
Mo na mo kan sense se mani paboni ni tena oman ni mu. Na odidi wɔ nanum. Eno nti se mo na awereto wɔ mo nsam yi. Obi wɔ hɔ no te saa mo nto no so were man. Ezio. Yesere nkwatenten ma ade hye no. Ezio. Yesere nkunim. Ezio. Yesere yedie. Ezio. Ema ade hye no. Ezio. Afi yedi kuro mu nipadua nyina so hye wo nsa. Ezio. Mo na mo bɔ ye ho ban nananom. Se mo yi wani hintae ya, eni dwan kwahye bia. Eno nti yeto ye nsa fra mo se mo mre. Na mo mra metwa ye ho nhia. Mo mebɔ ye ho ban. Mo hwɛ ye so ye didi ye num ye di fre ne ye fi bam. Ezio. Na se mo ye adom san de akra yi sa be ka ye nsa. Ezio. Ye be san kuta nsa se ya. Ye be ba mboboa no ne abebom so opono kokoko. Ye be ma mo akye ma mo ha ma mo adwene ada mo ase. Nananom enhyira nka mo. Ezio. Mo nkwa so. Muni hene daa. Ne enkoso nso mo daa. Enye ho. Piao. Onti. Nana. Nana no ma ye wi. Oh. O sa abre ne abre nyina yakoso aka won se ya. Lokwa. Se ne be ya kwansidie bia nana no be hwehwe mu. Lokwa. Piao. Nana, piao.